so another is so dwumadi a yato ne din sɛ Nyansapo na yɛde brɛmo dwumadi de dane da nyina mo sonfo na yaw apreku me na mede dwumadi mu kyia me wobetimi afrɛ me mobium wo dwumadi so na yɛfrɛ akuni ne ne ntini pensemu de fa abebuo amamre ne amane so nene nso otwadi ampo adawroma yasanya ekukudam a omo nso firi achichi ne bencheye nanso sebe empanimfo se wo ba konchi wadam fo ti dwumadi me nko mintimi ni me ne akansifo ne bedi ye nkonkotie wo mo so wo mu din ene ba bia wo mu firi ba ye ne wo do wo mahode ne wo mu nyansa ebebo dwumadi Appiah Nyansapo yesa na badwemba Appiah madehie obebo odin na waka ba bia wo firi ba ye mede Adam Dauda mefi adanse no adubiase asonkole ni adibiase mini ato aso mami e frame odrogo odugo den me free tetriem ba mete kwada so yo yesra mu dwumadi so de unya ba mo hye mo sapo mu nsuo na afeye mo nkasasa emema isansa hade e yo mo anim de na wo mo ha sanetie yo abusuafo yakwa akotie akansifo edin ni odi kan o se yefra no Adam Dauda na afeye so odro buadu abusuafo meda se wo jebre ma yekoba ye sabre de ye de dwumadi ne eba ba hyehye so frɛ obi ne obi mfrɛ obi ka kyerɛ obi ne obi so nka kyerɛ obi se ye ba besua de e wo Nyansapo dwumadi so ewe abusuafo wadama we de obasi bibi e de a kyerɛ wonua odwo ajadro metebo me bube oso bube katawani tie ene makata ate hu dan me hu hwe nda ya yenso da ya ma tenten ene ti akoko dada ya koso yanso ne pitiri osachi ebe ya da nti san say yam ni boso a ekotirim opusu no ate ne kankan so akola bone na fumpi efefre sotro ogina fa akodun so etwa ahuro nkola ya le duru so ye demreka na kofa obi ni mo anofro akoa bi wo huru hunsi na wo kan wo sen opam hufo a oto ne be ma ayi osuma akola ya suma kro no odi na bodua duane kwa chendua ensuo sikan ade sanso a na dinsini ahyeche dua adwamanfo na butokoyam dua unima efredi a dua ebuda wo yere afum kwan so dua nya wo be wo wani unima efredi a dua ebuda wo yere afum kwan so unim ayefredi a dua ebuda wo yere afum kwan so Appiah to aso mami dua nya wo be wo wani no ye ntwa so ye tu ase abusuanto kwa so ye keka so ye tutu ase dua sin kwa chance awodin no na osinsom dua osinsom so wanka san wo su dinsini so a wo su ti anoma wa kyera so a ogebo anoma wo su so a na takraba fom wo hwehwe bo ato abo anoma na wo hwehwe ba bia to asi edua ben no enu na etwi odi abo asika so achi a owe ne takra abo asro so hu ne tutu a ne nan enhye so bodi mami abo asika nsuo wo ye de abo a anoma hyenhyen na omutu si anotu an why say ono na wo pen na say anoma renfo bi a wo pen no ono nko na pen na che no ba wo bedru enwuram bi a obetutu ne ntakra na aboa bi achiware de nti mi ma wo kire mu ne se ye ka sika nsuo di a sebe ye wa aboa bi kwa ye friend ton no ono so ye wo sika nsuo wo nti wo kire mu anu a kire mu se anoma sika nsuo Appiah aye ebefia ne efre betwani nana Nyansapo mienu su twa ba ewu ntem ansa na ohene bekasa de ne nsa sinubo no na wo chitafo krama so obekire kotoko ama ne wura kanfo na onwibi ohene futu atie na renta kraboa ohene ayeso no soro kro so wetian kasi so bodiem ohene tufu antie na renta kraboa onitire de nti ma me bisa osa no takraboa bebre yewe nti wo se wo kasi so ne hu aboa kra ye pa kire nti ohene tufu antie na wo renta kraboa woni tire mo to aso ohene ayeso na pakan mo kro so wetian kasi na yene ayeso na yen hye mpaboa sabi ohene a won ntuma fufu no etu akwasi de hyeda ohene kro so ye turufo ntie no no so na ye de pete edane no nwam sabi hiani akotia ne franto mapofa ohene so ne nkwan hwegu a ye ne ya che na bakan awu ayanko bro etise chele wate wo hyeda sanko wa urogu wo abokoto so mpa twatwa enti na odi ne dum pe ba abonten yenim se yeyam ye finti yensa nu yeyam ti enti na yeyam ye fi a ye de bantoa ene eyie woyem ye kra wontum fa wo yere nche sanete mene sasabon sam atwempra wo mpraba na misro sem di kwadusiri besi moti asiwa de wato abotia pen wo tama chechesiwa onim ne bo me
ogina kwantia enye je bode betim efa ko hye kokko ama abo abotokura me fa nkwawe ama ne no asade abra me kunu asa abotokura no menwe ne nam bode so enye nyi na esi ne kokko ma na esi ne seyim bode hane so na ebru ne wo so bode so onye oba funti ene de bia ode na se epia bonten sa na tie oba na se oba te se bode na se so empa bada oba so oncha awale ase no otuba nche a onhyem asem hia wi a ye fa soma obatan opa obatan anopa fufu di so na ogege ne baagro beye efata abrewa enso bia na akora na eye o brabro na wote adoma koma sem sana akom edi abrewa na osunu nana no wo mu osunu abrewa na baby okobọ de wo dwene wo se na achira abrewa duro a wa na akotuma no so e kosa baje nko na abrewa nkosa aha doso sinye ni nyina na se yade wotwa sa akotete waduro na wotwetwa obi so waduro tubu yankoti aduro mra ni nyina ahaban ya odi otwa sa so bi onim se na kirache a achichide se esako na saba achichide ko yaso so onim baby obi wu adenti na da ode na da ka na no abo achichide se ne kon abo achichide a ne kon da amramu no yetwitwa no na te se premra ne kon sensa ho nya wo beka wo achichide wo po achichide moja dodo so nsuo na ode fra ni mu na one kwase adifi a oda oni kwase adifi a wo hya jana so kra no opaw amerika eruko jana so no yes amerika na ede be fie na wo kira kwase aduawe a oda kra ni tua na no achichide kro ya ono oria ne ba so oria no ha na be je ne hon kotata obia ni je oba kwase ho enso mpese o ma me ba wu bi da achichide so de so de fo amuni ontobio yanka ni wachi a wo se agro ye de yankopo so be cha achichide ade a wo no fa nto soro fanfam ni han hye po no a na mrika tu asa ya me be che ni freni ade so on fa ade nkata so kuntun wo hwan a ni chi na ekọ ya pasawide kakra ma wi so nti na me ko so kuntun oha aboa kroku wo se mesem ye diri dua so ye nunu nsu ase nso wo die mami wo kan baby wo sesei ya apasawide kakra ma wi nti na me ko so kuntun oha kasa petem asase ena ho kwa odaban so da ho eda asam so sa na tie ube kum trom waja sase drode jana mana fanam na antisem ne na ko ase de wuro na ese so de odomi o de otami o te menka no wanwe na so odia daachi a ofura hoto ye dua manfo so a na ya kai na nanom wo hye oba proya o kasa de ne se wo wani ye kai na nanom so na atoya ne nsa no yes yenya su ni nya kunafo ntumasini eso epo so bede ayeye eni sumina so ahun sum ntumafi so egu bola so emu na numitia na ada de kemu pen etumla ni achiresie sa na te kwante sini so da bola so a emu na numitia na nkwan pa wadi odeda ho no kokram on fere so obesi hune so a so on fere so odi asa wa betale anochi komfo a odi otendura abakura no kokram atoni tirim na wa wo wewere ho akatotwa wase woni animonyam enso mpanifo hye bedwam a ona esi fifin akatetwa be akatetwa ensi woni animonyam na so mpanifo si a ya na osi bedwam ti ebiasi makansifo no so ena akansifo e wo fie ha eye oduro boadu ena afi dauda adam sabre no ye behwe ema ye call ye no akansifo no omunya ye oduro boadu ye wie ye no na watimi ebu ebe no maako edianan enso mekire 47 sa ena adam dauda ono nso so onye na aboti pen omunyina ebu edianan enso 47 sabre de ye ba betoa so na ya hwe de obeyi ne yonko etiko abofom yenko ye mpanifo ho ene no omontoa so pia yo mamu akwa babiem sabre de ye besan atoa so eno ntimi nia nso obetoa so amame nso anya patafo ne tware kwan kokompa to bia to ono no to ne wura kwanse di fochi ada nso ndadada ntimi na oda nchem akokọ batan so huru treja no hu ne kwase awaye otete tasuo di sidan a ebubo akokọ na so tiaba akobatan na etiaba ne nkumba abwa kokọ eni de enti na owura ne dadan mu a na wakunturu ne mu enye se ne ti bepem tira so wo kokwan tintin bi na wo te sa akokọ bia bon a man wadwe se wadukuro no so ebia na oda kontinu bi no ma so abwa kokọ obon de oni kwa adwuma omanfa ne mafie akoba de so ni madechia so da uti fi onyo no abwa kokọ wase ni kosie ni tirim asem de onim na ni kosie masem de onim akokọ kro ye oda okosu anson so a onkan kan kokọ awo kosia etise tumi ekuro nsam a wan kuro mo de frito wa abo ba bia kosu egu no ne nto bo mfa ho sanatie sanatie do akokọ ba obehuni no no nya babesere mo sane bo fred de ana bada asie
What did for chase to go for our to for one month for sanity oba nim say afe ento na wale ase no otu banchi a onua ba cho what to put to papa edikaka to asoma ba man sinso ma asa no aham ensuo for wa hu nua na ho ha na na no ayaka mo ewiemfo de da sa no pa no na mo pa nwumra de ensuo bi yire na ebu for ba bia amanfo bu na ensuo jan ewiase ama ne hu nti ne wo abofra to ha ye bobena ensuo bi yire ko bodiem obu baby ensuo bi ye be ya ensuo yire na se mane fa ba bia amanfo bu na ensuo jan ensuo bi a no ye dai o yesu bonte de hye eya mo fam to aso na nto aso obi wo ha wote ho a wo kase ya ndinga bebu mienu wo ka we ya fasi mpanesi wo tumra kiresie pia afi ne adwo so komane okay sa na tie wo to nsuo mu a wo sha ase buru nsuo ntama ene wani ye kokko asuo bi tire kobo asuo bi enche na anu adwo sa na tie sunsuo e fa bode ho na mfa bo osuo nsa na hu de mu odu nsuo toti so na be hu ba bia sunsuo edi bode ho be kwa kogu nsuo to no wanti ade che fonfon yeso wa hu ni ma dwa ye foye ansa na nsuo beto de wa twa na mo atenten akwa aba ne ma na kwa aba na fie wura hyam la se ya nwunso dwa ya na mi kodwale nso e ye bo odi hyamra e me ye mo odi ntumu ai achacha so wasa na onsa wie ya kura mlikatu ni mu no ena achacha fotu mlika kire ma kura mu awadu mu ye twi ohene fo wo so bi se kura ye mojo meli mani fia na mayi wo moto kire fia memmani mu no so eno so na ebu mu ma yi ache oba oso ne tu kire ni kuna odi nsisi na yina no mo oba so totu a etrebe madam ne de mampa sanete sebi oba tontorwa ne mo tomeko ne mo yamfa so a ne mfa so ne ye wabo sanete ye dia di biem ana mo ho okaye oba so tontorwa no nto atuduro ukodwa mienu a na hu de eba na bia ye hwe de tu aya no anke ye nwe na mo no ana mise se be ma wonu makonhoma bo no se ebia medi obofo so de wonu ma bo ayalfo unhu asere wa mo ba udi nkwa hunu sa afi so na so obofo yire enfra ntoma unu no wafra ne de wonanum fa ahia me enya kwantuo obofo na tade na enye na ne nkwa de ede kro oho bo hu bo nkwan a defri kro mani sanete anomani tifo so afidie yi ne ntentenwa sanete anoma obibi ni abobonua ka beto akuma ma no efisa adua na ode na no bomu no obere wa obibi so na bo so pa nka obeche no wa hyere yomo apontatia ne nsa nhia wonyina asude bia woforo unyanda adaje dwa abontatia so hu na koma otwa ensuo nyina ko gina popo so na ase ode nchem se na no po danchem ko ya so ya wo danchem ba e den awano nipo koko pesu dudu so bia na pomo enye ensuo a wo na atwa anya twe no ye ntwa enkotu burobe yetiatia nsufim ya kwasa papa ya nsuo eba no so de unu ye nhwe nchenchen obi ni kansuo mahomache ensa sufim mafie adwene so ntonsu mkosiada ame yan kwhwe mpa no dwada abafra ni fia na empanifo ompo nkonkon apala ni madwane no ni masuma panyin ni fie na akra pese se ankro so suma ebutu diti so bodiem ye bra wo be na wo bu ya se na wo be ase pam twere ba ho na se ye pegya ne peni anwane a apala so nwane samampa ene to ne badin kukuban so woteku a wo de beto adra nke ye ne se adomako akikira be abe opene nkwa na ode no bata dum abe metumu wanya abe mu a wo be yedomu otete han ade boka hire so oba mu a apempem etutokuro abe mu so fi suru betofo mu a wanya hwe kula wanya ntoma fura otokopa ekunu wachira uhu kofa kotokuro mienu hia nso a ba kopan obi mfuru jama soro emetwa kotokuro wo fom ebube na atebe ehia yansene so abebie wase me honya fensu de bia oti ampanifo ano wunu wa obesin yesen na wodi besin akwase yi e wasrem abebie wase de ohia se wotwa meto ade aka nyina se obefeme achimfa ketechira afran ose oponsremen na dua ben so na obegina na ne krama bo abusu a ne nisuo epe wani aseda woni krama powire mu so onde safoa nso ba na wadi kan ofie onisuo wani ase nisuo enti se bula enso ensada ade na atoma nnam si huma me man kasa fa me hunu ya ben dompa ko twamansa wa wiata no abo akraman obotena wanyanyam tuo ade to ani uyi nso ani na de kire no dia na se ade wonu ntekuma wanta sintonko emla na nse mu ne bantekuma no wo de oso na katechiwa o be ma fura bonten be himgu abont ba ma furu fie be himgu abonten a enya kwanda na yesotoro abo apan o se tire sin se fom no ehu hia ne che o benjata na wa fe o se a wo chia wuti
Appiah ay na kwansere wo dan kwan mu na wa fe wo sen anya bia meku na ku wani no na ye wo ya anasa nkyene na so gu sen ase no na ye wo de atente hu atua wo to a yemfa nkurija so abo wo to che e de koma abo Appiah so to abo so de e de da nase hwa me bosom ma me enya akom owo so de we osiko no sa na osida abo tafre wo say enya baby afanyina na nkwaje wom enti ne aka no to ho a no ada ne yama kire nyame no ente frahwe ase wa mutu a odaye ya anka akom ho anka ntwa ho ya akom anka abo tafre no ye hene abo premle o se o kai ade owo di aye na onje abilisi fura da se de na ntwe podu anka nto no sa so na nka okonfo so sem da o pon ho asem kode abo sunsun ka nyanya nkire na ya wo na dan ka tachema bo na ntwe nti na wantimi aka se o usun konkonsa fidi a uye gya wado apete bi ewu no wade ba gya Cliquez ma se wontete no aka se ompopo na ni kire no udi konkonsa buru so a onan ena fifi yemfa ni han so nkwa Cliquez ma fie odi adwommo ne botie fie a abo premle na pampam apete pie odidi soro enso osane bedidi fom a osebo obo no sobo ansa na homa behunu soro no na nimdua so sanete pia muso mubodiem emame abusuafo dwumadie no emu aye hyehye pa wo hwe sede afane afa esibu odwo ni adam we kan na we aka we de ba na we de abewo so a na kire se wo mani abre yie pa wo masigina pampe na nso so mani tua o mani hie medase se wonya abre emame tuma efra media woni se mensesa no dane da nyina no eye Mr Bright ena wono so esiesie me ema me ho ye fe sabre ye koba ye no ya kansifo eye bema odroboadu ono so ema wonya ye eye aduonum enan me kire 54 saa so na ye ba Dauda Audu enso so hono mo a ono so nya aduonum num Adam Dauda ono so enya aduonum no me kire 55 eno ti sabre de esie hwemu a me kire se ye nua bema Dauda yenu abema Dauda sankofa ye nchinti afi wotimi yayi yenu abema wodwo etiko de aboho baako na baako pese no ya na eyeye nanso so obaye ne dai ebre ni ho ma ye dodo akonwa ya na baako ntena so nche eno ti sabre die mema odwo achia ne nu abema no ase bibi di akire no mo o se bema na numa dwo no mahu se ne de wotimi abomtwade baako me dance ne mo mbria foforo me ni wuhia sa no wo ka kire no ebusuafo mpani se de dae koso ya ani pitiri maboafo ena mbobo omudin time herbal mixture perfect skin and body therapy yo from ntoma ma me ho ye fe eye Bright hwehwe Bright akiri kwan ewo Kumase ntonso aboaso kwan no so won ntonso opposite omo community center no fra Bright ewo ahomatrofo eso 0240 3232 ena fe 62 medam nyina mo ase medin ede nana yaw apreko mosomfo betimi afra me mobium ye be said ye hyemu da sende Appiah Ghanaian penyimfo Ghanaian penyimfo Ghanaian Nyansapo when in na wa be sudan samio Nyansapo when in na wa be sudan samio